ba kwa hadwen papa na obi adwene ho a wonte ase no se koba se eniema esesa na your friends say fango eho dwumadie ne sisa hodo ebe no se bibia esokote anase ni pagya no ekwanima esa krafofra beba no se na oman bi te se Ghana ebetumi asom ede aya dwuma fi se ayese de yenum de ene ya hoɔden no enduru honom enti akoba se ewiemu sakra na yentuma sakra ye ho tententententema wan hwa na ko ha ye kwan bi so. There are many who have said that the petroleum price increase is going to remain at such high levels that we are not going to see any major declines. Then how do we as developing countries like Ghana adjust to this new reality if it becomes a new normal of high oil prices and high petroleum prices and its impact on the macro variables in our respective economies? It is very clear that we need to have a plan. Hence, this is what this stakeholder conference is about. What are we going to do? We shall increase the share of modern renewable energy, wind, solar, waste energy, small and medium hydropower, and so on in the national energy mix. Government will also take steps to promote clean energy sources, including biofuels, compressed natural gas, electric hydrogen fuels, and fuels for vehicles, and provide low carbon and highly competitive energy supply to establish Ghana as an energy and e-mobility hub for the West African sub-region. Dr. Mamadou Bawumia, Adom 106.3 FM Kasia, Premto Bredia, and our Utieno Sebri. Yatwaso akwa no mane yakọ University of Ghana Nesuapono one more medical center na ehonmo na one more sese adwumade ahodo no ne wasakra mu pa de nema bia keke ka homa sese de kokopa yare sa honmo pa wankasa o be kasa yare sa bia ene waduri na ahomeka nso de wanya bi afenso so adwumayefo a wono eye adwuma no say ya doctorfo anesefo obi biara a owo University of Ghana Medical Center honmo no empenifo ma ntitie so nko akyere say apomde ho adwuma ye de debi wo ya de papa sese Babra Owusu any PR any client service penia or honmo wono no ne adom kase edi nkomo no chirechim sese de won munwuma no wodi ebia keke ka ho afenso titia hodo de waya ma won ma doctorfo anesefo no obi biara o ye adwuma honmo ntini a ebeboa say basic life support se bia yade mu yankrakra mu nkitinkiti yenso mu kakra emenye yenkodu ba bia mpanifo anase no difo akase be so mu a o sese de honmo pa de sese de entumi formati won nsem nyina tudwapra wo hwe na wasakra won mu ne hodo bi so a wode abebka ho ene medical terms de dot papa se bia obi ato mu anase obibi ato obi so na ye hwenten pa yemfa no fa yenso mu yemia no se yenyi ne se no sese de akoyie pa na bra wode santete ne ensise yi eye adwuma na wo kire omanfo adan na die no ene woni adom kase di nkoma eye Babra Owusu echirechensem yi mu University of Ghana Medical Center sene mu nyina mu ni mu emre bi a etwe mu na nkofo ebusa se hospital ya start ne ade nyame adom bibia akwa ewie yama se hospital no ya start ye offer services bebre na ye wo healthcare delivery wing omo hwa pomudin ne ade doctors ekuku dam ne ade wo ho ene ye wo training and simulation center eno ho no doctors kokosua ade nurse fo ekosua ade wa ne misoso a ye gina he ya ye doctors and nurses so yesu mi ba ho besua niema bebre ebi niema ne ayesua ne bi eye bibi efe ne say basic life support empempi obu ho a obi etimi ekoso obi enya accident na oda ho ekwan ofa so kuku nipa no kra no sa kwan no etimi ku nipa no ansa na ne mra so so bewu ye wo kwan a ye fa so edi kuku obi a we fenti ana wa collapse eniema nkitinkiti bi wo ho a se bi unye nurse kra na doctor wo betimi aye na wo di aye den aso ano kopem se doctors ne no ana se nurses ne beba di e betimi aye ama no edos bebre yes se amanfo obia emra na oma mesua se ne be obi kra akra ni choki a de obeye ama akra no enen won choki ye bo eniema nkitinkiti bi wo ho a wo betimi esua wo betimi de age oba no enkwa
Barbara Uswa ono head of PR and the client service wo University of Ghana Medical Center and she say o church and say muduma say sabia no panifo ene adwumafo ni nyina edi ntete ne de ne nimde ne adwuma ne de say de wa mama so papa adom 106.3 FM yanto aso na yenko yanim ane yekọ asutifi South yakwa yeni mane yakọ asutifi South ewo ahafumantem mu eye Alhaji Collins Dauda onene mrase bedwani a ohwesa empesua yi eso opani owo abedwafie na ade ba ko esine ni supa no ene se apomdi husam betumi akoyie ewo ne empesua no eso nisanti oni ekuo bi a etumate ekuo bi a nsabenya se nso oni aban eye adwuma bomu wo UK abrotima mu aka bomu a wode apomdi mu akade niema hodo adokotafo de adwuma bi akwakoma ramumoso chip compound se wonhwe no mfanye adwuma na bra obo odwa ne nanom apomdi adwuma yefo asofo amanofo assembly panifo sukufo eni ni pampempem ena woto nsa efre won ko odwadi no ase na sebre no ena wode etudwa na wo chirim se ampa wohia onum se apomdi hu nsem akofam wo hono de akade ahodo apomdi adwuma yefo de adwuma no ebi ni ho Sentino, one ankasa akeka ne nsase aboa ene nipa bi edi nkabomu a wode wei abasanso so ene wode sisa hodo agu ho akwanso ama apomdi adwumayefo ene apomdi enwuma wo mansini nyina so nyina de be adwuma na boa ama eniema hodo kakra wonya no ene wo chene kakra na eyi a wonso so atumi enya bi ede adwuma wode aseda ene chopa ma obi ahwem ensom ye no fanya adwuma na boa atena se atema eye adwuma amahwe enipa empempem ewo mansini no emu the equipment ankasa o mo de be hwe ba bia yare wo eno so yama mama help director no ana help director no actual long list of medical equipment na mediama wheels to heal for o ma shebo say wo mo next visit sa niema no be boaboa no de abre facilities na be gye niema no yes o mo say what dia ye na wa na waye dia be say o mo hwe su ya enne be hye nkran ama de fofo ababa na mo gigi e wa abirehyimu say kakra yetimi amobilize dia be o mo be su yi na enwa bamfa so ama wo mo ankasa na enwa bamfa so ama corona Alhaji Collins Dauda oye asutifi South mrase bedwani mesra wo afo adwenkyere no fa YouTube Facebook no emaye papa into the adwenkyere no efa horma yentu nkinkan ma na eho hwe yan videos no enmo ne kase nyina nso so ewo YouTube emayen awia yi de trade ato edwa se enema hode ho nsem brebia na odi ya twifiri so ne mo ne de yemframa ne mo ne ade na da ho ne mo ye ba renewable energy na ase ya hode no entumi enso ho esika sam ne ade no enso ya kwantuo ho no eno na Dr. Ghana-Bawumia de tudwa se edru ba bia esese ebribe maman yetu anamon ewo renewable energy fi say enema bi ohodom a enko ye greenhouse gas emissions no hadwe papa sese sakra nima mu na ewiemu sakra na sese nima ni nyina no atumi aba besi na namu the sent baby a edru no ene se bibra to aman so ede sese pa ebegu akwanso no odon ni be kire ho na boa emma won ma ho ne ne so anamontuo ene sese a woye no atumi agina ye. Although we still need the energy to improve our economy, it has become imperative that we reduce emissions from production and the use of energy by replacing high-emitting fuels, particularly fossils, with sustainable fuels such as renewable. It is also perhaps important for ECOWAS to begin to consult on the need for a sub-regional energy transition plan based on our individual countries' plans. As chairman of ECOWAS, President Nana Addo Dankwa Akufo-Addo will champion this initiative of ensuring that the West African sub-regional area makes the best out of the global energy transition. Dr. Ghana-Bawumia amanso hon man was say